Tech ne wei ba no nso no, ebi a wɔn du ɛɛ ɛɛ Box FM anim hɔ a, na yɛ sɛ wɔn nso ayi wɔn agu hɔ. Na wei na ɔfaa papa bi from Suame na papa no nso ɛkyerɛ sɛ. Yo abusua ɛha ɛyɛ power extra sɛnea da w'ani tua sɛ yɛyɛ no no ne yɛtwa gu ɛwɔ abɛɛfo tentanfidie kɛseɛ so ɛna yɛtutu ne sɛ ne abasa ne yɛde aba abɛsom ɛɛ ɛnɛ awerɛhɔsɛm a abusua mede ɛɛ ɛba abɛsom no ɛɛ adɔfoɔ ɛya na awerɛho yie paa asɛm no nyinaa ne sɛ ɛyɛ trɔtrɔ driver bi a ɔyɛ adwuma ɛfiri Suame ɛba Kejetia na ɛɛ n'adwumayɛ mu no, ɔfaa papa bi. Na yɛn nyinaa yɛnim sɛ, sɛ at times no sɛ trɔtrɔfoɔ no loadu a, ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛba Kejetia inside straight. Bebree no ara no, sɛ bi a ɛɛ sɛ ofiri Bantama na ɛreba a, bebree no ara no ɛɛ yɛka no sɛn ɛɛ Pampa so Kejetia runabout na ɛwɔ hɔ no ara na ɛɛ yɛayi passengers no agu na wɔanante kɔ Kejetia inside. Wɔn a ɛfiri Suame ne wei nso reba no nso, bebree no ara no, sɛ wɔduru MTN hɔ no a, na kyerɛ sɛ yɛayi wɔn agu hɔ na wɔadan wɔn ho wɔ hɔ no ara. Bebree no ara wɔn a ɛfiri Tech ne wei ba no nso no, ebi a wɔduru ɛɛ ɛɛ Box FM anim hɔ a, na kyerɛ sɛ wɔn nso ayi wɔn agu hɔ. Na wei na ɔfaa papa bi from Suame na papa no nso ɛkyerɛ sɛ ɔba Kejetia inside ɛna driver ne mate ni no ɛne no hyɛ aseɛ sɛ ɔmo yiyi sɛ ɛnyɛ Kejetia inside na ɔmo ba na mmom no baabi a ɔmo ɔmo si no no ɛyɛ MTN anim hɔ no ɛhɔ ɛne ɔmo last stop ɛma ɛkɔyɛ kasakasa bebree na driver ne baa mu ɛna ɔbɛka sɛ agya yɛsrɛ wo ɛha ɛna ɛyɛ yɛ last stop nti ɛbɛyɛ a mesrɛ wo si na ɛɛ yɛnna yɛn ho ɔho na nka asomdwie mmra. Papa yi maa n'ano so ɔsee saa, sɛ moagye me sika na moresisi me de a, ɛneɛ twɛn na neɛ ɛbɛto wo no, merekɔ. Wohwehwɛ me a, wonhu me. Na ɛyɛ ɛyɛ ayɛ no twa driverfoɔ ne sɛ ɛɛ obi obi ɛbɛka asɛm no nso sɛ yɛn reply no deɛ. Nti ɛyɛ papa no kaa saa na driver ni no nso kaa sɛ oh wontumi ɛnyɛ me hwee. Asa agorɔ asa agorɔ abusua. Driver ni yɛ adwuma the next day, the following day which is the third day no, ɔda sɔre yɛ n'ani n'ani twa nsuo saa n'ani baako etwa nsuo saa onim sɛ bi a Apollo ana ayɛ no nti no ɛɛ ɔno deɛ wamfa no serious. Eduru anwummerɛ a n'ani baako no nso ahyɛ aseɛ ɛreyɛ ne ya. Ana ɔfrɛ ne station master ɛreka kyerɛ no sɛ sei ne sei na ɔsɛ o ebi a ɛyɛ Apollo nti no adeɛ kyeeɛ a abusua ɔnhu adeɛ. Dwane no ehu adeɛ ama yɛ wɔn de n'akyi kyɛ sɛ nea ɛwɔ sɛ abusua no yɛ biara no wɔn ayɛ a ne site no deɛ ɛma ama ɔde adesrɛdeɛ aba sɛ sɛ papa no retie no a ɔsrɛ no ɔsrɛ no a wafom no ɔmfa nkyɛ no na nka n'ani no. ɔma n'ani na mbra. Abusua, wo de yɛnkɔ na eh, menka driver no n'anom nsɛm bebree. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie driver no anom nsɛm. Mpakyɛw megye so fada. Wo ho yɛ paa. Mpakyɛw Nyankopɔn adom mete ase. Wo din de sɛn? Mpakyɛw me din de Isaac Modo. Normally me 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 frafra deɛ obiara nim de Atimbila. Atimbila. Mpakyɛw ae. Ɛna wo de Isaac Moro. Mpakyɛw ae. Isaac Moro firi he ankasa? Mpakyɛw me firi Bolga, bɛɛ me ba Kumasi a me te Suame, New Suame. Wo firi Bolga? Mpakyɛw ae. Na Kumasi deɛ wo te New Suame ha? Mpakyɛw ae. Panipa deɛ adwuma na wo yɛ? Mpakyɛw me twi car wɔ Suame, trɔtrɔ. Wo twi trɔtrɔ? Mpakyɛw ae. Ɛdeɛ bɛ pɔtee na ɛha wo anwummerɛ yi, wo se Sompa se mpɛ nipa, yɛnhwɛ na yɛmmoa wo, anyɛ saa a wo ho ɛɛka adwaa mu. Pakyɛw meda ase nso metia atiefoɔ a ɔmo tie me nyinaa sɛ first July no me ne me mate yɛ adwuma yɛyɛ adwuma ho sɛ normally so ɔmofoɔ yɛnkɔ aseda Monhwɛ hɔ. monhwɛ na ɔmmra microphone no ɔmmɛn microphone no monhwɛ na ɔmmra microphone no ma me na ɛnɛ asɛm a asi wɔ Kumase no ano ɔden asɛm asi o asɛm asi wɔ Kumase o awerɛhosɛm asi wɔ Kumase o ano ɔden papapapapa Moro yɛntie o. Na metwi trɔtrɔ first July, first week of July ɛna me mate yɛ adwuma. Nti yɛyɛ adwuma no yɛbɔ wawa na empty anapa ɛna yɛbɛfa papa bi wɔ ɛyi Shell ha. First July yɛɛ. First July, first week of July. Okay. Ɛna yɛfa papa no wɔ Shell ha. Nti papa no sɛ ɔkɔ straight. Station car so yɛnkɔ straight. Yɛsi wɔn wɔ MTN na. Ɛhefa straight? Ayi sea hɔ nom, Otumfoɔ round about hɔ nom. Ah ya, Kegyetia asɛm na woka yi. Kegetia asɛm na meka. Eti a mo pae no sɛi? Yɛ pae Kegetia straight, yɛhu sɛ yɛwɔ Adeseman na yɛwɔ straight. Nti yɛ station no, yɛsi ɔmo MTN a, na yɛdan yɛn ho akɔ yɛ station, yɛ station no so wɔ ɛyi Ago Chemicals anim hɔ nom. Mm okay. Nti yɛbaeɛ no ara na yɛsi passengers no, obiara si correct, yɛnte hwee. Nti medan m'ani na mehu sɛ papa bi te car no akyi, me deɛ mankasa. Deɛ mehu sɛ ɔne mate no rekasa na mate no de mpaatwɔ mpaatwɔ na ɔsɛ ɔpaatwɔ sɛn aha deɛ sɛ nyɛ ha na ɔno ɛba ɔsɛ ɔkɔ Ketia nso yɛmfa no anduru baabi a na ɔpa no kyɛw ɔbɛyɛ ndɛn nti ɔma di ɔma ɔma yɛ debate bɛyɛ 30 minutes going papa no mpɛ sɛ ɔbɛsi. Ɔne wo mate no? Ɔne me mate no na mayɛ dinn na mete car no mu nti ɔmo mpɛ sɛ ɔbɛsi nti akyire na ɔpɛ sɛ ɔsi firi car no mu no Ɛna ɔka kyerɛɛ mate no sɛ, Na mmom wo, mobɛhu. Na mese, Ah, Fada, mepakyɛw, panyin nkasa saa, wowɔ ba wɔ fie, nti wo ba fom a, na ɔse ɔpakyɛw a, ɛsɛ sɛ ohu no mmɔbɔ. Sei no no na papa no koraa ɛ, me na ɔhwɛ me, nyɛ mate no koraa mpo. Saa na ɔka kyerɛɛ wo? According to deɛ ɛbaeɛ no, debate na me ne, ɛyi, ɔne mate no yɛ a mede m'ano srɛ wɔn no, afei deɛ wɔgyae mate no, ɛna ɔde ba me so. Nti ɔde ba me so na ɔse twɛn na ɔbɛhu. Osi fam no o, na ɔse twɛn na ɔbɛhu. Na mese ah, mɛhu sɛ sɛn, wokɔ ku me anaa? Anaa wo na wowoo me na ɔse mentwɛn mɛhu? Ɔse ɔma me this month, July ending, mɛhu deɛ ɛbɛsi. Na mmom ɔno nso wokɔ Nkran, ɔkɔ Nkran no menhu no, menhu no bio. Wonhu n'akyiri akwan bio? Menhu n'akyiri kwan deɛ bio, mɛpɛ n'akyiri akwan menhu no bio. Na me nso wontumi nyɛ me hwee. Nti car mu na mete na me ne no yɛ debate na ɔno si a ɔkɔ ne baabi, ɛna me ne mate no nso kɔ ne me baabi. Passengers so da biara yɛko saa nti mamfa nyɛ asɛm sɛ ebia biribi bɛsi. Nti 27th no mekɔɔ adwuma bae anwummerɛ. Medae na ɛsɛ m'ani. 27th of deɛn? 27th of July. July no ara? July no ara. Mekɔɔ adwuma bae. Nti mekɔɔ adwuma bae na m'ani baako ɛba nsuo te sɛ Apollo no. Na mese oh nyɛ hwee, Nyame bɛyɛ. Nti ne de kyeeɛ no ara na mehu sɛ baako no ɛnkɔ yie koraa bɛ baako no hwɛ kwan mu kama. Ɛna mese yɛnyɛ adwuma. Ɛna me ne me mate no yɛɛ adwuma, yɛɛ adwuma, yɛɛ adwuma. Anwummerɛ by six na mehu sɛ saa ni no so ayɛ dɛn, astarte, ɛyɛ me ya. Mankasa. That, that very day no koraa meka kyerɛɛ chairman sɛ ɔnhwɛ m'ani sɛdeɛ m'ani si teɛ. Ɛna ɔsɛ ebia Apollo na, ɔno nso faa no sɛ ɛyɛ Apollo na. Chairman no ne hwan? Abu Ɔkwaseɛ. Wo mate no? Daabi, yɛ station chairman. Okay. Na meka kyerɛɛ no sɛ, chairman hwɛ deɛ m'ani yɛ. Ɛna ɔsɛ ebia Apollo na nti yɛn nyinaa faa no Apollo Apollo na na mekɔtɔɔ aduro na menomee. Afei dɛ 28th no mebɛdaeɛ no, ade kyeeɛ a mete m'ani a, mehu sɛ adeɛ akye, mate m'ani a menhunu hwee. Na kyerɛ sɛ m'ani na. Wokɔda no na w'ani no yɛ adwuma hu adeɛ? Ɛnhu adeɛ correct. Woda sɔreeɛ no? Meda sɔreeɛ no a menhunu hwee wɔ baabiara bio. Ɛna mede si ha no. Nso asam no ma me ne me maame aberewa yɛabɔ kasa aa yɛnhunu wei se kɔ ha wei se kɔ asam wei baeɛ no koraa aberewa no wanda me so menda. Yɛkyini saa yɛnhu baabi a boafoɔ no wɔ. Na mese saa deɛ mede bɛba mpaninfoɔ anim na bɔne biara mayɛ nnipa no mompa no kyɛw. Ɔwɔ he ɔwɔ he wɔ me deɛ mennim. Nti mompa no kyɛw ma me sɛ ebia bɔne biara mayɛ biara ɔngyae na nsa me yareɛ ma me nti na mede ba ha anwummerɛ yi a. Oh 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 Moro na wonsusu sɛ na wowɔ aniyadeɛ dada? Mpakyɛw, me maame woo me koraa no, Apollo, yɛmfa no sɛ yɛakula berem na na me observe saa nneɛma no wɔ m'ani, but menyini ahu nyansa no deɛ, saa ani aniyale nni me ho da. Na ɛkɔbaa saa no, wotɔɔ aduro guu so? Mpakyɛw, metɔɔ aduro wɔ Casablanca, ɛna ɔno ara kyerɛɛ me sɛ ɛbɛyɛ me ya mo a mengyae na menkɔ hospital. Okay. Ɛna metɔɔ aduro ɛde asɔ, but still mesɔ aduro no a na kyerɛ sɛ nneɛma no koraa asɛe koraa. Enti Moro, seesei a wote dan mu yi, wonhu obiara? Mpakyɛw, menhu obiara wɔ dan no mu, menhu obiara, sɛ yɛsɔ light o, yɛdum light o, me deɛ mete hɔ. M'adamfo wei ara na ɛde me kɔba baabi a mepɛ biara, baabi a mebɛkɔ biara, m'adamfo a odi m'akyi, ɔno na ɛde me kɔba. Te saa bere da yi a wote mu nyinaa, aha nyinaa yɛ tumm. Aha nyinaa yɛ tumm, menhunu hwee. Enti seesei ara no, mebisa wo asɛm, Kafra, woate? Mpakyɛw. Seesei a wote yi, w'ani afura? Saa na yɛbɛka no because menhu no hwee, afra no no. Adeɛ a wohu deɛ, na kyerɛ sɛ afra, asɛe no no. Menhu no hwee, ade kye koraa menhu sɛ ade akye, ade asa, menhu no hwee. Ɛbaa saa no, sɛdeɛ ɔkɔtɔɔ aduro wɔ Casablanca no, obi a ɔtena so a me biara nim sɛ Casablanca deɛ, wotɔ aduro wɔ hɔ a, wɔn wɔayɛ adwuma wɔ Kɔmfo Anɔkye pɛn, wɔn nim nnuro mu. Enti ɔkaa sɛ, Ɛɛ, sɛ wohwɛ na ɛbɛha wo a, fa kɔ hospital no. Woakɔ hospital? Mpakyɛw, daabi. Sɛ ɔka no saa no, na mesɛ ɔmma me aduro na memfa ntra nhwɛ. Nti aduro no traeɛ no ara na mehu sɛ ne no nkɔ yie no, obiara sɛ hospital, na mesɛ me menni anni problem saa da. Na hospital hospital wei deɛ, afei na makaekae ho sɛ me ne obiara nya problem problem. Nipa no nso se Ɛnti mbehu. w'adwene twe bɛsusuo ne obi anya problem? Ma me m'adwene Yɛntɔ asi akɔ twɛn hɔ. yɛn na yɛntena yɛn ho mmra seesei ara, wate? Mpakyɛw. Saa berɛ deɛ w'ani no esum aduru, wonhunu hwee. Saa berɛ deɛ sum aduru a wonhunu hwee. Mpakyɛw menhunu hwee Fada. Enti w'adwene twi si so sɛ deɛ bɛɛ paa na ama w'ani no saa berɛ yi afira yi? Mesusuɛn sɛ deɛ papa no kaeɛ no ara na ɛyɛ adwuma. Already me master wu, wahu ginger no a ɛbɔ me kaa no, ɔse ginger no memfa nsan, mehu deɛ ɛbɛsi akyire. Papa no a papa no a me ne no koeɛ no saa na ɔka kyerɛɛ me. Ɛna mebisa no sɛ ɔhu deɛ ɛso wɔ me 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 fie. Ɔpɛ ɔnkɔku me. Nti meka saa no a na kyerɛ sɛ adeɛ no siiɛ no ara nso ma one month na ɔhyɛɛ me the same one month no ara getting to 3 days before month end first ɛna adeɛ no siiɛ nti mehu sɛ papa no ɔnim ho bi. Sesiei yi no, mpɛn pii sɛ mo lodu a drɔbafoɔ no yɛ a mo pae kagye tia aseɛ hɔ, kagye tia aseɛ hɔ, kagye tia straight, kagye tia straight, straight no ɛne hefa he? Fada meda ase. Wɔn a wɔpae KTS straight no so wɔ hɔ. Ɛna yɛ so yɛse straight a yɛtumi ka kyerɛ wɔn sɛ MTN. But mehu style a mate no si fa no na confusion kɔ baeɛ. Yɛ yɛfa wo deɛ yɛse yɛkɔ MTN. Yɛnka straight paa. Straight paa no yɛ wawafoɔ no a wɔbɔ wawa no wɔn na ɛkɔ hɔ. Nti meka kyerɛ mate sɛ wopae a KTS round about na MTN na ɛsiw na ɛkɔ yɛ baabi. Wo deɛ no yɛ station car. Mpakyɛw me Wo deɛ no yɛ loadu station firi car. he na ɛbɛsen kɔ he? Soa me tu bohyɛn. Soa me tu bohyɛn. Mpakyɛw ae. Na ebi wɔ so a na mokɔ Kejetia. Na ebi wɔ so na ɛkɔ Ketia. Na papa no ɔkaa sɛ ɔɔkɔ straight anaa ɔbɛsi wɔ MTN hɔ? Fada mpakyɛw mate no na ɛload car no. Mate na ɛload, me deɛ mete steer no mu nti ɔbɔ mu a ɔse Ketia na ɔbɔ mu a ano ɔse megyina na wɔfa nipa no nti mehu Akyire na ɔka kyerɛɛ mate no sɛ wanka kyerɛ sɛ ɔnkɔ ha, ɔkɔ no sei. Ɛna ɔne mate no yɛ debate. Nti debate no ara na mehu nsɛm a ɔyiyi ma mate no, mehu sɛ ɛkɔ ɛkɔ akyire dodo. Ɛna meka kyerɛ sɛ papa sei ne Nsɛm sei. bɛn na na ɔkeka kyerɛ mate ni no? Okay, wɔn di nkɔmmɔ ni a na mahyɛ da yi m'ani, mempɛ sɛ me ne no bɛkasa. But nom nsɛm no a ɔka kyerɛɛ mate no sɛ mo adwuma a moyɛ no monhwɛ yie na mmom Na mmom na na mede m'ano sosɔ so sɛ, Na mmom adɛn, Fada, wonni ba wɔ fie? Nti wo ba fom a na wapa ɔkyɔ, hwɛ, akwadaa wei wapa ɔkyɔ saa a, womfii no, adɛn? Oh, na ɔde aba me so. Me tena load car, me driver deɛ mete anim. Nti ɔse hey, ɔbom a, ano ɔse mɛgyina na nipa no bɛforo. Wɔ kasa mu no, na woka sɛ ɛɛm, wofaa no normal. Mpɛn pii no, adrobafoɔ ne matefoɔ no, motumi ne pasengyafoɔ no nya ntɔkwa. Wotaa ne apasengyafoɔ no koko saa anaa? Oh, mpakyɛw Father, yɛka ntɔkwa a, yɛwɔ ntɔkwa na yɛwɔ ntɔkwa, kyerɛ sɛ, yɛtumi dan yɛn ho na wɔdidi atɛm. Na obiara si kɔ. Nye ntɔkwa a ɛyɛ gidigidi. Etumi dan yɛn ho na wɔse adɛn na yɛmfa mo nkɔ aseɛ hɔ. Na yɛayɛ ka sɛ ebia yɛ station car na obiara si. But still a wohu sɛ mmaa no bi wɔn ano ɛya wɔtumi ka biribi a na yɛyi yɛn ani na wɔn asi. But bɛrima wei deɛ obiara si no koraa mmerewa koraa wɔ mu a wɔn asi akɔ kama kama but ɔno nko ara deɛ watena mu bɛyɛ 20 minutes going. 20 minutes na ɔse ɔno deɛ ɔnsi gye sɛ mode no kɔ aseɛ hɔ. Ɔse sɛ de no kɔ aseɛ hɔ no ɛna ɛse saa time no so a traffic hwɛ traffic ɔno ɔte car no mu na yɛkyerɛ no traffic a ɛsi yɛ nti yɛbɛduru mfimfini na ɔbɛsi agya yɛ na kyerɛ sɛ yɛaka hɔ no no. Nti ɔno deɛ ɔte car no mu 20 minutes ɔte car no bɛyɛ 20 minutes mpakyɛ a ɔse sɛ yɛfa no kɔ aseɛ hɔ ɔnka sɛ ha na ɔba na mate no paa no kyerɛ saa. Wotwii kaa nyinaa no, wo ntɔkwa anaa akasakasa bɛn paa na ka wususu sɛ na ka obi twee w'aso wɔ ho koraa no a, ka wobɛgye atom? Deɛ ano ɔden paa. Father, wohu sɛ kaa adwuma no, ɛyɛ aboterɛ adwuma. Mostly koraa, mate foɔ no tumi ne passengers pɛ sɛ wɔyɛ hehe na me ara meto me bɔtɔ ayi sika yɛ dɛ ade ama passenger no na ɔkɔ. Bɛɛ papa wei no akɔyɛ sɛ ɔn sɛ biribi ɛsɛ biribi bɛsiw a wonhu, wobɛhu no a na ase awie. Papa wei ne mate no kasa no koraa no a, Asisi m'aso. Me a na ɛsɛ metwe me a metumi yi me bɔtɔ sika de ma passenger no sɛ o mepakyɛw fa kɔ. But wo ne mate no yɛɛ no koraa na ama mɛyɛ dɛn masoso nyinaa asi. Mennim deɛ ɛbaeɛ a saa papa no koraa tumi yɛ me easy saa because obi tumi yɛ hehe na me a me yi me sika whether wotua 5 cedi koraa na masan ayi 5 cedi no ama wo sɛ gye fa car no kɔ. Wotaa yɛ saa adeɛ no? Metaa yɛ saa paa. Moro, wotae ne apasenjafoɔ yɛ akasakasa ma wɔn di wo atɛm maa so di bi atɛm? Mpakyɛw, daabi. Eh, deɛ nti a me doso doso saa no, baabi a situation akɔduro no, ɛhia nokorɛ ka. Paa. Wei ne confession no wɔ afidie wei so. Sɛ wo paa mu na wo ka deɛ wayɛ ka wo bɔne a, Nyame wɔ ho kwan sɛ ɔgye wo nnɛ anwummere yi. Father Matt. Na mpo papa no, me wɔ gyidie sɛ sompa ɔretie yɛn. Ne yɛmfa akyɛ ɔpɛ mu ɔdene. Enti asɛm no a yɛne wo ka no anwummere no, ɛmfa wadawada. Mpakyɛw. Woasɛ da anya akasakasa wɔ kaa ho, adidi atɛm ama obi koraa aka sɛ, Oh, ho, driver w'ano ɔya pɛn. Mpakyɛw, daabi. Atɛmdidie ndɛ, nti na meka sɛ passengers akɔyɛ sɛ yɛyɛ anuafoɔ. Ɛha, hehe bɛtumi aboa me but ɛnyɛ te sɛ papa wei deɛ no. Ah, yɛtumi ka na wɔn se nyɛ ha na ɛba na yɛ a na mo bɛto atwene, wɔn nti na policefoɔ kye mo no. Na ɛsɛ ah, wɔn kye a, yɛ ara na yɛde yɛ sika bɛtua, nyɛ wɔn na wɔbɛtua. Na wɔn asi akɔ. Yɛne passenger nyɛ case gidigidi fi sɛ metwi car me ne ɔmo nyɛ hehe sɛ sɛ me ne papa wei deɛ no. Menim, menim deɛ woka kɔ no, na mmom no, me nso menim baabi a mefiri ba. Ɛɛ, ebia wobɛkae wɔ w'adwenem sɛ ɛda bi koraa me loodu firi Suame merekɔ Kejetia, ɔbaa bi bɛtenaa kaa mu koraa no, mefɔkofɔkoo no. Ka mede kɔtoto wei ho koraa no a, ka ɔbaa no koraa na ka ɛyɛ me biribi a, ka mɛgye atom. Wonyɛ biribi saa da? Pakyɛw ɔn sɛ station car deɛ normally wofa station a na obiara nsi a wonni problem yɛ station adwuma na ɛyɛ but ɔmo a yɛfa ɔmo wɔ firi shell ha kɔ no ɛna ɛde confusion wɔ ba yɛ station foɔ no deɛ ɔmo ate aseɛ sɛ yɛnkɔ hɔ isa nwummerɛ nko ara na yɛkɔ hɔ ɛn na car adwuma no nyɛ nnɛ na ma ma di mate wɔ ha 207 from Soama ha Nti tɔkwa deɛ ebia ɛbɛsi a ɔrefi bɛtumi aba sɛ ebia me ne obi ako na me wura fi. Yɛ a wotaa te sɛ ɛɛm ɔmanfoɔ bi ne adɔbafoɔ no reko wɔ aberɛ a wɔka sɛ wɔrekɔ MT aseɛ hɔ, Kagyetia aseɛ hɔ straight na wɔn abɛdan wɔn ho wɔ MTN hɔ no, wotaa hu sɛ atwɛdebɔ rekɔ so wɔ hɔ. Father mpakyɛw bebrebe yɛtumi hold driver ne mate koraa sɛ to na mento o. Me mate baako koraa nansa yi pasina no bɔɔ n'asu na mea meyi sika ma no. Yɛfrɛ no Simon. Ɔsi yɛ na mehu deɛ ɛyɛɛ na maame no sɛ ɔnkɔ hɔ ɛsɛ sɛ ɔde ne sika ma no. Oh mehu yɛ na n'asu pow na mese maame aboterɛ aboterɛ na akwadaa ketewa nso hyɛ n'akyi na mea meyi sika ma no sɛ ɔngye nkɔ. Passengers ne drivers deɛ yɛko pa yɛ da biara yɛko. Enti seesei ara no moduruu MTN hɔ no ɛna wodaa ho kakra sɛ wonkɔ biem. Nti papa no tenaa kaa nim 20 minutes, Mpakyɛw ae. sima aduonu. Ɔse kyinkyin a wonsi fam. Mpakyɛw ae. Moro yɛnhwɛ ha no yie. Mpakyɛw ae. Aha na Kumasi ne wiase nyinaa ɛretie woɔ. Ɛfiri sɛ obi bɛka sɛ Moro w'asɛm deɛ ɛɛdɛ dodo. Yɛnhwɛ kasa bi a wokaeɛ a ɛtimi papa no ara. Hɛ, mpɛn pii no asɛm si sei a, na biribi resisi w'aso. Deɛ ɛsii pɔtee no, ɛduru baabi a na apɛ sɛ ɔka hyɛ mu. Papa no kaa sɛ ɔnsie no. Ɛfiri hɔ rekɔ no, ɛdeɛn ba asɛm paa na wokaeɛ a papa no ɛyɛɛ ne ya a ɔgyae mateni no ɛfiri sɛ woa w'anum asɛm se wɔne mateni no na na ɛreyɛ ɛna ɔdane baa wo soɔ. Asɛm bɛn paa na aka yɛ yɛɛ papa no ya? Deɛ mekaeɛ ne yɛ sɛ, Twi no a ɔka kyerɛɛ mate no sɛ ɔno deɛ ɔbɛsi bɛn ne mmom no, ne mmom no so mempɛ sɛ ɔbɛkɔ na ne mmom no so ɛyɛ kasa a ɛyɛ kasa a ɛmu ɔdu. Ɛna mese papa nti ne mmom ne mmom no a woka no wɔn sɛ ɛyɛ kasa a ɛmu ɔdu wo ba no no nti wo ba fom a fara mekaeɛ no koraa manka ansi Manka ansi koraa na papa no ɛde ɛde ba me so. Manka ansi. Ɔde baa wo so sɛ sɛn? Ɔde baa me so sɛ ɛha na mebɛsi no, ɛha na ɔkɔ. Ɔno ne nan yɛ no ya. Papa no na ɛcomplain sɛ ne nan yɛ no ya ɛna ɔsan soa bag. Ɛna mebɛdi mebɛsi no wɔ ha. Ɛna mebɛhu. Na mese ɛna ɔse ɔka sɛ mebɛhu na mese ah wobɛyɛ me dɛn? Wopɛ akɔ kum yɛ? Ɔbɛhu na wobɛyɛ me dɛn? Mebɛyɛ ne dɛn nana na ɔse ishallah ɔno deɛ ɔkɔ Nkran bɛɛ mɛhu. Wama me one month.